Abusuafo moho ayefe ene ese ne sen samre se wo hanom a mo wane nye esan se onyame a obo soro ene ne manyina no ne dani na wo soro esom no ekoto no enti akwanya na wanya ma wane nye bebre se wote esoro ha na hwede we a
enyom no esi kone de wi aye koba no a I'm sure say onyame nani aso no be hira yen amen fire mpaibo so last week na mewo asori bi ewo Ghana na sofo ewie Sabbath school no na asori sofo be gina honom more than 30 minutes to 40 new quarter new class Munsham Sabbath school every day orientation ye share announcement that say na ekobo 12:30 obegina honom na 1:20 two boy na me hwe me time na me ba me na da nwumre so enso hwe be ni na obi a hyase piapia me ye nsori nko me twen ya ma ye pon na nyame ayade se won se sama ya na ye tweta mo no ko animu na che se delta so insese 2:11 na se 2:10 na je se me wo honom by 7:30 na menim sa 7:30 afi na me frifie mi koduru honom 8:30 na se ya close door no kra but me nda nyame a ono ma pepere me ho a me twa me ye pon ye no na da romanti minya plan mu rai amen enti relax it me nda no duru say ya na me obi a na me hwe me tampa me nda sa no but for some reason last Saturday no I was relaxed na relax it na nyame obeye anwade e wa brabom amen yebeda onyame ase bebre enedai mesan ada sofo ne mpanyimfo so ase na maba ajapon so ene maame Vivian ene yenua bema Dixon stewardship mpanyimfo meda mososo mo ase this week stewardship yeda enti so hu wo mo wani mu ha ene stewardship da nyame ya adom so a esan next week so ye harvest stewardship besan ehu wo mo biem ewo ha na stewardship for share this quarter no I will say department bia fee no ese mo fa mo nema mra de mo be ye ne sa ne mani nyina nti wo mo so share na wo mo share no Sabbath school ye twa mu nti na esan kutame yehu se managing for the master bibia ehye wo mo nsa ana woni menya adwen sa what are we managing everything bibia into mo nyana doso enti na wo be hura na nse nipa e ba ha nyina wo take records o manage ni nyina Sabbath school ho nyina o manage enti nyame enhyiramo na sa wo hwe last quarter edition mu a enye sika nko ho asem na wo kan tithe any offering addition no de ye call ya brabo ayebo de ye de ya dwene ene yakoma ye nipadua bibia a ewo nipadua num no addition e de ye nwram enti enne no ye nka sika ho asem nyame ya adom a efiri ochina ekọ no Pastor Benjamin Osei beboa yen bomodia na bra na ono so ne style no enye sika ho asem nko a na obeka wode mpaibo fam bibia enti bomodin ochina any Wednesday any Friday na bra ayi na de se dance boa yebeduru honom na next week you know harvest emre na durawie bomodia na pesika bito ho ye koye ewo sechaduma seko ye awie no ye awie no wie ya na ne Saturday na se ye koda nyame ase ewa asore ye koye na
ewie bibia because ye be share divine awase na sofo ne asori panyifo abegina honom adan ya harvest chese abrochirefo wo ho bebre inti omo bo afore pesca ato bas 400,000 Ghana Benjamin na Roma ye bo afore wie ni yenya 300,000 Ghana inti nya yenkwa na bo afore chano so inshira wo bebre inti nyi hu mfiri mu enyi hu mfiri mu afe kwaifo edamase nyame nhyira mu bebre ema yen sum nyame honhom ni nokware mu chese mehwe adesua ye besua no ena wie ya ene title na nyoma moto ye no a na akansam no nyina wie we kyerese nyankopɔn no tumi eso na he kan e mabom fefefe sana children's choir mososo monyom no there's no more sorrow in heaven and also more kansam na wie ene heaven ho komo ena ye bedi nti mososo no modi animu sa ena yenu abema David ososo yeda wasanyame nhyira bebre a moment of destiny Sabbath school now the maye no and also na aka asem no nyina wie chese nyame nhyira yen bebre na omwaye na opia yire yebre anye bregu mama yemo empire onyame yeda wase tumi nyina wura enu ejidi se osoro eni agye esanse firi akomamu na esomo enti esro samria wo Yesu ba asase so na obehyiehia kwakuo na utu wo mofo no yesu so embra so enti esro se to yemfo ewo Kristo Yesu di enti amen yo ayenu abema Dixon yedo wasanyame nhyira Vivian also yedo wasanyame nhyira Neraya thank you sir working can some no ema yen and the title no and I say topic no say unless your righteousness exceeds that of the Pharisees. Unless your righteousness exceeds that of the Pharisees. Yeshua Matthew 5:1 verse 1 no wasi Yesu emra wo hu the multitude no woboa wo ma no na wo shase he opened his mouth and taught them saying enti pese o picture ne se samre Yesu aboa ya no ena wo ba kyerɛkyerɛ yɛn wɔ Matthew 5 enti ehu ehia Yesu ebie na no sɛ wɔ kyerɛkyerɛ a na o de wɔ kyerɛ no ehu ehia entra enti mra wɔ kyerɛkyerɛ no no verse 20 the okan ho ne sɛ for I say to you that unless your righteousness exceeds the righteousness of the scribes and the Pharisees, you will by no means enter into the kingdom of heaven. Samotrene amuro the scribes and the Pharisees for no swa. By no means. Kwen biya ni ho. Muntimi nko. Ntinkwaro nyom se heaven de soro ni ho no heaven be ye de. Etwase ye ko. Na Pharisees for no any the scribes no we ye papa na amro mo de no so yesu ye ntimi nko. Enti na kwai for nyom na ho hia me na me de pa no se ne sa na tie de a your righteousness no ese yetimi esum nyame e wo no kware mo yie. Ni enema nyina timi ebro scribes no de no so ansana yetimi akobi. Imagine say oh sorry I won na wo koba wo tua wo tight wo sum nyame wo yese enso so say wo training ye no antimi amro scribes no de no so a orofo
yesu sɛ wontimi nkɔ bi enti ɛha no jesus na ɔkɔlo righteousness sɛ ɛyɛ requirement for getting into heaven. Righteousness ɛyɛ requirement. Yɛnya firi yesu hɔ. Yesu awie ama yɛn. Nɛnɛ Sabbath school no yɛhwɛ no yie a wo destiny ɛyɛ wo choice deɛ woyɛ abrabɔ bi a wobɔ. Ɛsɛ wobɔ abrabɔ no ara na bro scribes no deɛ no so. Ansa na watimi akɔ bi. Enti ɛnɛ awie mpɛ sɛ wobusa ho sɛ who are the scribes and the Pharisees? Sɛ wohu wɔn mo suban a ɛna ɛbɛboa wo ama wo soso woahunu deɛ ɛsɛ woyɛ a ɛtumi boro wɔn deɛ no so ma no yɛyi because sɛ woahu wɔn deɛ no a ɛbɛyɛ dɛ watumi wode no atumi aboro wɔn deɛ no so. Enti who are the scribes and the Pharisees? The scribes and the Pharisees were the religious leaders. Religious leaders. They were role models for the people to follow. They were blameless in their religious observances. The people looked at them for guidance. And then the Pharisees, wɔn religious leaders, no more role model, na afei wɔn blameless, wɔn de wɔn yɛ mu. Na nipa no hwɛ wɔn so, nipa no guide nipa no deɛ. Na sɛ Yesu ka sɛ kyɛn sɛ yɛ training yɛ no aboro wɔn deɛ no so a, na ayɛ asɛm a emu odu, na ehia for attention. The people must have believed that the scribes and the Pharisees will be the first to enter the kingdom of heaven. However, Jesus was teaching the people and said, Nyankopon standard no higher than what man can accomplish in terms of righteousness. Enti the Pharisees and the scribes nkrofobia. Omra brabro no anhye nyame dinkunkun anunyam ewo kwan bia so. Na omo ye religious leaders, omo koba te se de ye koba ya enso so. Yesu ani anye omo ho ewo kwan bia so. Number 1, the Pharisees and the scribes Yesu criticized them for obeying traditions of the elders which nullify the word of God. Did he kind of say? Pharisees and the scribes, now edi traditions, any teachings of the elders, ne nyankopon asem enkono so. Ebi anything. What are some of the traditions wudi achire ene? What are some of the name bia wo feel say we the Bible no kind of sense me say ya okay. Ene ba ko a last 2 weeks me nam Ghana na me re aho ene se. Sabbath no say akoye business day ya ye open for business. Banks AB. Na Sabbath no na yen Adventist. Yesusere ye niema outside. Obia ye bi somehow. Se adena wo ye no. Sika na esa wo kan no. Se wo saka remenda obekan yansa. Chese wadwene nam business so ene saa na ma no. Eye okay traditions e wo so no. Ade bia wo ya e glorify Nyankopon asem no. Eye traditions
O yes, sir, no be a Pharisee ni, no be the scribe. Heaven, no, I'm sorry to say, you used to say, Basana, untimin kobi. The Pharisees and the scribes never kept the word of God. Instead, they obeyed traditions of the elders, which glorify the word of God. They never kept the word of God. Mekoba de bia tonyom chirechire. Enso nyankopon asemo paa de. Memfa nya adwuma. The man ye dangerous ne say, "Onko so na wonim de wo ye." So, in order to enter into the kingdom of heaven, our righteousness should exceed the righteousness of the scribes and the Pharisees. Yesu, every Pharisees said, "One more hypocrites." And now, Osan Yusu, where the Imam said, "Whitewashed tombs." Now, in Matthew 23:27, the Okano it will be bad for the teachers of the law and you Pharisees. Yes, you are hypocrites. You are like tombs that are painted white. Outside they look fine, but inside they are full of dead people's bones and all kinds of filth. The Yesu can say most scribes and Pharisees are bad amamo. Na mo hypocrites. Mo to say tumba ya painti outside no fe. Nanso inside mono dead people's bones, filthy things, and the woman. Uhunoa, oye Christoni, oye Christoni. Nema oye nina chese oye Christoni, Pharisee and a scribe. Nezo so upa uramua, na kumamu, na junimu. Esa nsa wadre no minti mi hunu no bia nti mi hu ntino. De ope bia na odi hyem. Adwen bone e ko wiasi ba ye nyina. Akoma ne adwen mu emu na wo. Bone ntini. Ti Yesu hu no. Na Yesu say no. Mo ye hypocrites. Mo ntimi nko heaven. E ma na nye yi. Unless our righteousness exceeds that of the Pharisees. Na omo hypocrites. It Yesu e wone wo. Yesu esa reference Isaiah Mark 7:6. Now Yesu can Jesus answered, "You are all hypocrites." Isaiah was right when he wrote these words from God about you. These people honor me with their words, but I am not really important to them. Yesu, ebura umuno. Wasibonyina mo ye hypocrites. Isaiah kaya omwa. Wotrofa mo sem enkoye. Nyachom. Hypocrites enkoye. Mo so me with more lips, with more words. Nanso so me hu yia mo sa. Yesu nkoa na di wachi nanim de ekoso. Se oye Kristo ni amapa. Yesu wonim. De emre no di ye bia Yesu wonimo. Ayi mpa bo manya me mfra wo se we nya atwom. Because wonim de ekoso e wadwenem.
onimdeɛ ɛkɔ so ɛwɔ wakoma mu. Example baako a Yesu ɛka ho asɛm ɛwɔ Luke 18:10-14 hɔnom about the scribes and the Pharisees. Wɔn so ban no bi. Luke 18:10 ɛkɔ no ɔsɛ 2 men went out to the temple to pray. One a Pharisee and the other a tax collector. The Pharisees stood and prayed thus with himself. Was sorry na bompaye. Na ne pai bono say, God, Onyame, I thank you that I am not like one of these men. Menti se wenom. Woman check correct. I see for. Ene manyina nko ye. Bosonson for, adwuma mo for. Even tax collector you cry now, no, ejina menche ha no no. Or you're one of them. Check, me, I fast twice a week. And I give tithes of all that I possess. Now, born payisa. Self-exaltation. Self-righteousness. And are proud and try. You know, you won't be one pipe or you on random was it. I dangerous. Therefore, I see near you, I know. Dear, some ye be was so na. Money horses are. Until we are the tax collector also standing afar off will not so much as raise his eyes to heaven. Now, of children, you cry in ye. What fairy? One no. And I will beat in the breast, saying, God, be merciful to me as a sinner. Now, Jesus said, I tell you, this man went down to his house justified rather than the other. The tax collector no way the bonyeni no jitu mo brand and one say. Oh, be merciful unto me. I'm a sinner. Now you have to say, no. He was justified. And Jesus also can say, for everyone who exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted. Or for brown wasi. Ewo unyumu brown wasi. Ewo ni yemu brown wasi na nyamepe yawo. Dano be druho abenu be bom yebo budinya yebe chi udin brown wasi. Yesu ohunu odiwachi odiwanim obowura kumanum unim said you sit here. And John so Sahana Yesu so far no so ekasaya. Now the John eka him who back on say, or say we a Pharisee ni scribe. Usuba no to say one. The one can say waja the devil. Cheso papa bonsam. Or say your father is the devil. John 8:44. You belong to him. You want to do what he wants. What pesa we ye bonsam wope. Enti o papa no. He was a murderer from the beginning. He was always against the truth. There is no truth in him. He is like the lies he tells. Yes, the devil is a liar. He is the father of all lies. And he said, oh yeah, hypocrite. Now Fanyankopon asemu enye adwuma na wo daadaa ho a. Na o ye otrofo. Na John esesade a o papa bonsam empare ye. Nyame hu ye obo. Ye papa eni nyame enye bonsam. Inti edi no kware
ebenante ewa asase so. Yesu etwa so eka asɛm bi ewo Matthew 23:3. Was it so you should obey them? The scribe and the Pharisees no more teach you. Obey them. Do everything they tell you to do. But their lives are not good examples for you to follow. They tell you to do things, but they don't do those things themselves. The scribes and the Pharisees for no. Excuse me to say it, may call baby nice yana takana se me da for Sabbath school chere. Ene adisua. Ye nyina ya ben ewom. Yetimi chere. Yetimi ansa. Yetimi ka. Nseme wo Bible pepepe. Nanso so ye pe womo mo konto kwa pa womo nhyedemu womo asofo ne mpanyufo ne fiefo ne yia ye ka ho bi boni e ko wiase ba ye nyina ye dibi enti ye kyerɛkyerɛ but emu nsɛm no ye mfa nya adwuma na enya agrodeo Yesu eba na standard ne say righteousness no amro scribes to the no so a ontimi nkobi mane nya yi obetonwuma made ache enso so nkobi obekyerɛkyerɛ made ache enso so nkobi Otwaso said the only reason they do what they do is for others to see them. And so Miss Minty can be no people who say, Miss Socrano Manuate, Miss Me or Home Baby. These men love to have the places of honor at banquets and at the most important seats in the synagogues. They love for people to show respect to them in the marketplaces and to call them teachers. They hear one. Pharisee and a scribe. Chance mo training no abro amode no so. Until Luke 5:30-32 no. Na Yesu esa kansem bi hodom. Ehona the scribes and the Pharisees no complain against his disciples, saying, "Why do you eat and drink with tax collectors and sinners?" Pharisees for no. Yesu any disciples no adan kra na mo tete and say, "Afedie tax collectors na mo no mudidi. Wo mo honti o." Na the Yesu eka verse 31 and it says, Jesus answered and said to them, "Those who are well have no need of a physician, but those who are sick. Now I have not come to call the righteous, but sinners to repentance." Hallelujah. Some scribes in the Pharisees for you know almost one more nyare. And I used to say, "Oh, that's fine. Mama, one more nyare." Now when they me tax collectors the idea. Yenti and now papa no Yesu yaje nkwa no bae. Obefrey from how near manie ne bonimu into repentance and righteous. Enti ya mama yenhwe ye. Ewo ye kasa mu. Wishia obi a wonye gidini a wo bu na na se wo mu no. Sembe na wo kafa saafo no. Obi a wan mu se one way or the other wonam kwan bi so a enye.
wani ɛna wode ehu no nanso so no ɛyɛ ɔne ne Nyankopɔn ntam asɛm ebi ana saa no Nyankopɔn da Roma mpo na wasakra enti ɛte sɛ Yesu ɛne asuafoɔ no ɛnam na ɔmokɔduru baabi na Sakios ɛsɛ ɔpɛ sɛ ɔhyia agye nkwa no na Yesu bɔwura n'akoma n'adwene mu sɛ abrante wasakra nti Yesu requested sɛ ɔne no ɛbɛtena ɛbɛkɔ fie adidi. The scribes and the Pharisees say, hey Yesu deɛ bɛn na woyɛ ɔdɔfoɔ yɛabɔ mpayɛ ɛma nipa atwa wo ho ahyia. Amen. Nyame onhyiramo bebre emayen. Enti Yesu ehya ase se wo kyerɛkyerɛ Matthew 5 say ye 20 honom na asɛm bi hia no. Aho verse 21 honom. Sa scribes and Pharisees for one mother a person in their heart. Sa yatro emran sam say ye niewu. Ya jidi enieu Jesus no moboa modiewu anom se enieu ana Yesu kyerɛkyerɛ omo ɛwɔ verse 21 no na de Yesu ka ane sɛ the Pharisees no yes monieu but you hate somebody which is as bad as say wo kum nipa no. Enti Pharisee for no de emransam ne yesi ni ewu me so pa de me nyankotwe tu obi an kum obi a o me 100% righteous. Hey, asem na wo ka no. Akwa no ko Yesu honom na Yesu me de nya dan kwa. Ana wo se ko de emransam no so se o Yesu na se we de ma qualify. Emransam me diswa. Nti na hia Yesu se otimi kyerɛkyerɛ mu yie sɛ mu di so ɛwɔ pipa so nanso so no eni ewu wotan wo nua ma ɛne sɛ woku no ɛyɛ pɛ esan sɛ awodie no ɛhyɛ ase afiri wakoma mu enti sɛ wotan wo nua bi ɛwɔ ha anaasɛ ɛwɔ fie a ɛwɔ adwuma mu a ɛwɔ baabi a ɛte sɛ deɛ wadi ewu pɛpɛɛpɛ wei ɛna Yesu gu so kyerɛkyerɛ mo sɛ kyɛn sɛ mo trene no abro scribes no deɛ no so nyɛ sɛ mo nkɔ bi nyame ɛmfa yɛ bɔne nkyɛn yɛn o ɛsiane sɛ yɛakoma mu ɛnyɛ yɛadwene mu ɛnyɛ Phariseesfoɔ no ebiem adwaman paa deɛ yɛmmɔ bi o ye clean ye mobi ana Jesus say oh yes ana wonti mo fo sam ho te ana na wonim sɛ wo hwɛ obi ama wo kon dɔ no a wo ba adwaman sɛ oba adwaman pa de wo mobi nanso so sɛ samayi na bayi na wo Ghana ɛhɔ yɛ sama throughout Obia atare na ehye no eye kete see through bebre wom bonsam ahyeda abo nipa binom apa say wo mo de wo nya no na o mayi wo ho saa na wani ekobo so na sa wo fo say oh nka wo nya no a ka eya
It is said, what about your mind, pepe? Not the scribes, no. Physical actor, no dear. There be bet, or more than dear. Nasa and a cosso. And Tina used to say, some more training, no, I'm more than a soa. Hey, Unkobi, by no means, Unkobi. I mean, ye mobo. Yes, at was verse Matthew 5, wow, 343 con. Now I ask some, love your enemies. I ask some. Now the other can say, you have heard that it was said, you shall love your enemy and hate you shall love your neighbor and hate your enemy. Sana no amode yo. No, no. Dia odono no adono bi. Dia otan wo no atan bi. Dia no obabro no bagro no na nagro. Dia obe show favor no what woni ma kire no. No one smile to him or her. But there was what time wo there. Oh no. So there na sapon na e kan say ya di agro no bi da. We hwe me ho yie. Di se mesre pa achia wo yie de. Dabi we hwe me ho yie. Anna Bible Yesu etu omofuyi. Was it, but I say to you, love your enemies, bless those who curse you, do good to those who hate you, and pray for those who spitefully use you and persecute you. There are no time pa. Who say kwei wo come won sam chese wonya me kura no a na nka me kura nkope. Sabe behavior akode a we na Yesu menyo. Saafo no bompaye ma wo mo. Do wo mo fi wakoma mu. Ye papa ma wo bebre. Na de oto so kan say abosonsomfo no wo mo do wo mo ho. This also do wo neighbor na say wo ni odo wa. Anya big news, anya news bia. Difference bia anim. De wo mo ye ne say wo mo ntimi no wo matamfo. De wo so wantimi an no watamfo a, oni wo mo ye pe. Wo mo ko heaven, and also won ko heaven. Enti ya fa bone che. Akomamu adwene mu efie abonten wo school mu wajuma mu e dancer bo obehia obi a on pewasem obehia bi dodo obetiba hia bonsam ankasa akwa we de oye bonsam e na opeso wogegeo e hawo ese wa brabo ya bompa ye mano ya ne papa ya na doye ya kasachere ne yie. Yeah, stop the attitudes. Obi on money attitudes obi man ko akra no. E ka bibia. Obi se na wode nani hwe me saa no, enti wan hu no. Na eno so asechire ne san wode obi di nani hwe obi na obi ni na obi so ni saa ne ma no. Wo mutimi hu no. Orofo saa ne ma no nyina ehu ehia. Show love. Na heaven ube kobi. Abrabo aye boni bra ye bre ye kobe nyina. Se heaven ya nkobi dia na ye bregu. Na niema ebe nam so akona Yesu e kire yen. Enye ta ya obo ye. Ene duku ababo. Ene wo dressing. Ube bia sorry dan. When the last person who free her. Line also bantam. Paya dear A1 Sabbath school children be fine. A ye pa. Oh, a ye. I may be shy. Nemum show love. A woman. Nemum when you know. Nessa what time unuya. Unuya one in a te assassin so. Unuya one in a tiffy. Unuya one in that time bagumu. Unuya one in the wasa free. Yame unhuye mobo bebre. Memenda twemo na sofo no ka say ye penipa say me call ye church ho no me mo church ni di me na me ra ho kakra. Nipa no wo mo ni ho saa
Just them sa. If I know ye jaya sorry ba. Baby has sanity. Now we and one more year some more can't yamisem no do no say sorry for Benny. And I'm so Adventist. Or say oh sir. But I got to be fear you. Manso pa me ni machimra sa sorry we. Manso. Nyame enhu ye mobo na asori aye ba no asori aye ho prayer kɔ no mfaso emrem the way I see kan ye ho asɛm unua sɛ wodɔ no pa minim sɛ ya dɔda sɛ ya dɔda obi a wodɔ no genuinely pa wotimi kan ho asɛm basa guna ni mu asɛ enti o me de me ntano enso asɛm a wɔka fa wonua no ho no ɛkyerɛ sɛ wotan no yesu sɛ ni mo me de me do bia yesu ka kyerɛ sɛ unkɔ bi o righteousness emro scribes no de no so enti me sraw yesu ene wo kasa sɛ mo ma ye nye hypocrites genuine love Nami unshraye no ho yemobɔ na meye dan ena sa righteousness yi me nsa timia kan bi me ankasa de me nipa fam ne me nipa suno de me ye ho hwe nye yie yesu kan kyerɛ yɛn sɛ ye ho bibi ebe ye yie ye o best no enye best enough but 1 Timothy 1:15 I say this is a faithful saying and worthy of all acceptance that Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom I am chief. I'm boldly saying by faith, he said, Yesu eba for me. Me jame wonyina mano. Na me best ya enye best na for no. Ono be turn no into best. Amayen. Enti nya chomsam no enye best. Hatred no enye best. You need na free mo na put on your very best. Na no Yesu besom obey ni ye. Na the training atare no ebe hyew Romans 3:22-24 ha ede yasem no eba na wiye no. Or say even the righteousness of God through faith in Jesus Christ to all and all who will believe, for there is no difference, for all have sinned and fall short of the glory of God, being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus. For what does the scripture say? Abraham believed God, and it was accounted to him as righteousness. Yatrene no entimi fa ye nkɔ heaven. Eji Yesu. Eno hunti ne hia se ebre ye ho ase emma no. Na ye jani nyina na ye de nanim asem eye adwuma from the bottom of our hearts. Na nyame ye demonstrating channel say ye nimu no. Ye gini di enasemo ye adwuma. Ehode ode ne trine no ebe hyeyen na ye bese afata na ye trine ebe bro the scribes no so na ye be meet the requirement no na ye be call heaven eni Yesu be kwa go di da ensada honom said en kwano nyem no call anope no say honom de no more worries, no more sorrow, no more any bad thing bia ehode good things in kwa me pese me kobi minim so so pese kobi ntisade a nyame hu ye mobo pacho be sorry gina ho eda Alex na obebon paye amayen ye pese ye kobi nyame hu ye mobo nyame hu ye mobo na yentimi emmo abrabo a ese ne fata na opia yetimi ehunanim amen.
Erade edawase wasemo amana baye nkyɛn. Isa wompɛsɛ yɛ mu bia bɛyera. Enti asetena ayenya atwom asetena yi no wopɛsɛ yɛfiri mu. Erade yɛpɛsɛ sɛ wopu a yɛhu w'anim. Enti yɛsrɛ sɛ fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. Na afei no boa yɛn na yɛntimi nante w'anim. Mmerɛ nyinaa no yɛnanteɛ ayɛ wo fɛ. Na ahyɛ wo din animuonyam wɔ Yesu din mu. Amen. Amen. Thank you. Oma yedawase se wadi yanim ama yede yasumi aba awiye. Sabre oma yebefree wanimako ni ayesre one se obeka yen ho na wagye yen ta edi yen akodrufi hwehwa yen ema ye ho ma asem kopem se na wotwebio ebesan abehia mu ewo wodin mu odoba Yesu Kristo dim ne abompa ye. Amen.